Temfofro emua efomu agudie tuo basabasa beche Galamsey yi wohwemu pa esensa se ese koko ese kwayedoto afi kwa no ensu ahodo bi wo mayi mu ani a esetin no hadwen pa ne amane bofo atumi ate wo hu agumonten so ya wo mu akobye biaye ahodo bi a osusu se omanfo bi etu se afom agudie bi ewo eye esutene ahodo eso na no wo koye na wo mu aferifo na eyi nam ne bi ere to ya amane bofo nim se wo mu srada wo ba bia Westmancy no emu a enhyada nkoyie kra enkane na nsuo na niti no omukọ asuosuo no wanyanam ende de wo kwa anam ne kwa no wonya binche Rabia ayesu Kasee a ewo atoe Fisherman Kasee. Ehwie edi dwuma adopi na de mamanfo a ewo mpotemba akuafo esabi edegu wonfo so se wokonwira mu nso a anu bi na wosa edede wo dwuma ahodo omanfo nso eba so ebeyinam nanso meno Kasee de eyade se efuma gudi a otu a wonnam rakwanso ntino ama nsuo no ani asai ye ne wona oba nsuo so ebeyi adwene enchiju komo ne misa se enkane na nsuo no ani ate no woba wonjumade no san na esi koma wo ene ya nsuo no ani asai no so no eno so san na adwene yi no esitie first no then so de wokoma oyinam yetiminya nam pa na nsuo wonam nsuo a yetimi sansuo yi enum sese de enti sabiem onuma yare nkwa na obefa yemfa nsuo yi enya hwebiem nam so wochi a se wan take care obam se nam nkwa na pro because chemicals no best 2 years ni die iban so yenya hwebiem nsuo na hono Galamsey for na hono nsuo no iban so adwene ye na sesa iba kwa yenya hwe kra biom ye prayer na nyankopɔ da roma ekonya kakra bi ansana etimayi pa cha adwene ne de nam se nsuo na ase ne omo de omo ayera firi nsuo no kra ya hwehwehwe ya ba ye nya hwe atam no ba bi ejina kra wo de drato ha ade be kin obekɔ obeba no no dra na yi na sisi a fo nsuo no so be kin saa enam no be nya bi kra agise nyame ama se nyame a ye bekɔ kodi no ofie kra no be di ama